Ɔmanpanin a ɔte so yi, ɔkaa asɛm bi sɛ yɛresɛte ɔman no. Ne spiritual father anaa ne spiritual person wɔ ne fam. Ɔman no yɛresɛte. Nti sɛdeɛ yɛpɛ sɛ ɛkɔ no, ɛnkɔ no saa. Ɛno nti na aberempɔn rewu. Ma Doctor Mahmood Bawumia, ɔnyɛ politician. Ɔntumi nyɛ president. Ɔbɛyɛ deɛ a conditions wɔ ho. Ɛsiane sɛ akoma a ɛkuta no no, yɛmfa nni adeɛ wɔ ɔman no mu. Party no retie a, wɔretie no wɔntie no yie. One no deɛ, anidasoɔ a kyerɛ sɛ ɔwɔ chance sɛ obetumi a win power na mmom no gye sɛ mmerɛ yi a ɔnsɔre ɔnya sunsum nneɛma. Johnson Asiedu Nketia. Ɔno na ɔno na obetumi de anim. Ɛdɛn nti na ɛyɛ ɔno? Sunsum yɛagye no atom dada. Ɔbɛfa no simple koraa. Agye sɛ ɔka sɛ ɔno ankasa ɔmpɛ na ebia ɔde ɔtae obi akyi. Saa deɛ a fine. Cause ahonhom a edi n'akyi no dɔɔso. Kwame Nkrumah waree Fatia no, nnipa bebree nte aseɛ. Ɔfaa tumi mmienu. Baako yɛ ɔbaa, baako yɛ bɛɛma. Nti bɛɛma na ɛyɛ Ghana. Mampanin dada Akufoɔ no nkoaa na ɛtumi bɔ saa spirit no. Ɛno nti na n'animuonyam kɔ anim no. Ɛyɛ Ghana. Wate aseɛ? Ɛyɛ Ghana. Nti yɛwɔ amammerɛ a yɛyɛ ma no. Yɛ Christian Council. Wɔn nkyerɛkyerɛ yɛ, wɔn ka ho ma asomdwie ba. Ɛyɛ. Na mmom no afe biara so a ɛsɛ sɛ wɔyɛ amammerɛ. Yɛde ɛno atɛ. Yɛnyɛ ɛno. Nti oyɛyere biara ɛba a na ɛtia ɔman no. Ɛyɛ Ghana. Tumi no a ɛyɛ Ghana no n'abam abu. Ɔmampanin bi a ɔbɛtena akonnwa no so biara no ɔnkae Kwame Nkrumah ne ne mma. Kwame Nkrumah ne ne mma retie me a, yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ wɔyɛ ansa na wɔn din atumi apagya. Anyɛ saa a, Wɔn din ntumi mpagya da. Anyɛ saa deɛ a, yɛnkyɛn di din Ghana no na tumi no yɛmfa nkɔ. Nti yɛnkasa ntia panin. Nti wɔn a wɔwɔ abɛɛfo ntentan so, ɛɛ Twene Jonas ne wɔn a aka no, nnome a ɛdi wɔn akyi no, wɔn wɔn nim anka wɔn agyae. Wɔn ntumi mpepa no mfiri asase yi so. Abusua, sɛ yɛhwɛ aba a yɛtoeɛ 2024 aba no a na biribi adi adanseɛ sɛ Ghanafoɔ funu a wɔn su sɛ wɔn pɛ change no, ɛno nam so bi na ɛmaa John Dramani Mahama, Ghana manpanin, ɛtumi ba bɛdii adeɛ. Nanso waba deɛ, still ayɛ sɛ Ghanafoɔ no su ara na wɔn su sɛ papa yi ɛbaa yɛn dollar yi asan sɛ ɛreforo soro, ɛɛ yɛn sikasɛm no ɛnkɔ yie, yɛn nsuo ne adeɛ ɛresɛe, ɛno nti ayɛ sɛ still ara no nsakraeɛ no na Ghanafoɔ pɛ. Ɛno nam so ama edin bebree no ara aba amanfoɔ no tirim a wɔkyerɛ sɛ possibly no saa nkorɔfoɔ yi bi bɛtumi bɛfa ɔman Ghana, wɔn bɛtumi ayɛ no yie. Me nsa kaa Prophet and Cancer Nana wɔ me nkyɛn wɔ ha a wɔrekyerɛ sɛ ɛɛ wɔn a wɔn din abɛtɔ Ghanafoɔ ano no, ɛno nkyerɛ sɛ wɔn bɛtumi abɛyɛ Ghana manpanin na mmom edin no a ɛda wɔn so no, sɛdeɛ edin no si teɛ no, ɛno na ɛbɛtumi ama yɛahu nipa a ɛwɔ sɛ ɔbɛyɛ Ghana manpanin 2028 aba a yɛbɛto. Mensa wo berɛ no, yɛbɛkɔ odiyifoɔ hɔ ne akɔ akɔbɔ nkɔmmɔ. Na mekae wo sɛ dwumadie yi, ɛyɛ Too Much Multimedia College na aso masene ma mede brɛ wo. Wɔn de 3 months classes no ahyehyɛ so. Ɛno nti sɛ wopɛ baabi na wakɔ akɔben wo ho wɔ nsɛntwerɛ adwuma no mu deɛ a, na mekamfo Too Much Multimedia College de ama wo. Numbers no gu screen no ase, wobɛtumi afa na wo ne wɔn adi nkɔmmɔ. Wo a woasubscribe dada nso, meda ase, Nyame nhyira wo. Wonyɛeɛ nso a, fa kwan wei so mia subscribe button no ma me. Ɛyɛ a fa bell no ka ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ na upload no to mpɛ wo ne first person biara wo nsa bɛdi kan aka. Abusua ka me ho ne mmɔ odifo akwaaba na afei yɛnni nkɔmmɔ. Papa mo akwaaba. Yeah, ɛnua maame. Biribi abɔkɔ deɛ. Wada dawuruma na nsɔre. Nyame adom biribi abɔkɔ. Ɛda Nyame ase. Ɛɛ yɛbɛdi Ghana ho nkɔmmɔ yi deɛ, yɛnhyɛ aseɛ mfiri Ghana no mmisa wo sɛ, wohwɛ wɔ man Ghana saa berɛ yi mpɛpɛsoɔ a yɛabɛdu firi sɛ yɛto aba a, Ghanafoɔ su a na wɔn su sɛ wɔpɛ nsakraeɛ, nsakraeɛ no aba nso ayɛ sɛ Oliver Twist always asks for more, yɛresan resu biom sɛ asɛ deɛ ɛrekɔ no yɛnhu so, woyɛ sunsum mu nipa, sɛn na ɔman yi si teɛ? Medase metia too much ahwɛfoɔ nyinaa mesɛ Nyame adom obiara ho yɛ na m'asɔre din de New Chapel Africa New Chapel Africa. Okay. Na yɛ asɛm nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ nnipa te anaasɛ Ghanafoɔ te ɔdom ankoma asɛm ase. Ɛyɛ nature anaa abɔdeɛ. Ghanafoɔ te aseɛ. Nti ɛho dwuma ne yɛdi. Okay. Ha. W'asɛm no a wokaeɛ no, wohu sɛ mampanin a ɔte so yi, ɔkaa asɛm bi sɛ yɛresɛte ɔman no. Resetting agenda. Ne spiritual father anaa ne spiritual person wɔ ne fam. Saa. Ɔman no ɛresɛte. Nti sɛdeɛ yɛpɛ sɛ ɛkɔ no, ɛnkɔ no saa. Na kyerɛ sɛ ɛresɛte. Ɛresɛte. Nti sɛ mete aseɛ yɛ na sɛ biribi bɛsan asan n'akyi ansa na asan abɛyɛ foforɔ. Saa na ɛteɛ. Okay. Ɛresɛte ne ho. Nti onim deɛ deɛ ɔkaeɛ no, onim deɛ nti ɔkaa no saa. Ɛno nti na aberempɔn rewu, nti na ne ntini rewu, nti na akɛsefoɔ wu no. Ɛnni hɔ kɛkɛ. Yɛwɔ akra bi mu wɔ hɔ a, ɛbaeɛ na ɛbɛboa ɔman no, ɛbɛma ɔman no bɛnya animuonyam, ɔman no bɛdi nkonim. Ɛmmra so sɛ saa akra no nyinaa kɔ, na akra foforɔ san ba bɛsɔre na ɛbɛpagya ɔman no. Nti ɛresɛte ne ho. Nti wɔnnya aboterɛ, biribiara bɛyɛ bɔkɔɔ. Ne nti owuo yi a esisiiɛ yi ebi kyerɛ sɛ ɛyɛ amanyɔfoɔ ne nneɛma bi a wɔn kɔ yɛɛyɛ ho aseda a ɛnkɔɔyɛ na tumi no ɛregye no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Ebi, nsɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na sunsum sɛm yɛnhyɛ da nkyerɛ mu, na mpɛn pii no ebinom ka nsɛm bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na ahomete. Nsɛm no bi wɔ hɔ a ɛnte saa, ebi nso te saa. Wontumi mfiti prɛko pɛ nka sɛ sei nti na ama sei asi anaasɛ sei nti na ama sei asi. Na mmere no aso sɛ akra bi wɔ hɔ a ɛbɛgye gyina ɔman no mu ma ɔman no tumi gyinaeɛ no, mmere no aso sɛ wɔkɔ na akra foforɔ ba. Bible no koraa ka sɛ mmere no bɛkɔ awiei a, wɔbɛhwie ne Honhom Kronkron no agu mmeranteɛ ne ahaa, nti mmere no, saa mmere no na aso. Nyɛ sɛ mmere no bɛkɔ awiei na mmom no, ɛyɛ kasabebuo bi ne kasakwan bi a ɛwɔ hɔ, nti saa mmere no na aso. Odiyifoɔ, woka no saa a, afei ma menkae wo kakra, wɔn a atɔ fam, atitire ne ntini paa na atɔ fam no o, aberempɔn paa na atutu no. Nti sɛ wokyerɛ sɛ ne nyinaa yɛ resetting agenda no a, ɛnneɛ sɛ obi bɛka sɛ ɛnneɛ na ɛyɛ amanyɔfoɔ na ɛde ayɛ wɔn nneɛma. Yɛnka no saa, sunsum asɛm no, yɛnka no saa sɛ amanyɔfo amanyɔfo de ayɛ wɔn nneɛma. Na ɛho nsɛ na madi kan aka sɛ, ɛyɛ mmerɛ bi na adu. Sɛ amanyɔni akɔyɛ ne biribi na sɛ yɛde biribi asi a, wo ne hwan na wokɔkyerɛ mu? Sunsum asɛm yɛmfa mma honam mu. Pakyɛ wate aseɛ? Wodi agorɔ a bɛnya asɛm. Ɛkɔ sunsum, yɛwɔ susudua bi a sɛ yɛreka asɛm to abɛɛfo ntentan so yi, Yɛwura sunsum mu a, yɛhwɛ baabi a asɛm no firi ne nipa a ɔreka. Ɔreka no, ɔwɔ ho nimdie, ɔnni ho nimdie, nsunsuansoɔ a ɛdi akyire, ne nyinaa wɔ hɔ. Nti mɛtu me nua mo fo, wɔn a wɔka nsɛm gu abɛɛfo ntentan so no, ɛduru anadwo yɛkɔ sunsum wiase a, yɛkyɛke hu sunsum no, asɛm a wokaeɛ, baabi a wofiri, camp a wofiri. Ebi wɔ hɔ a camp a wofiri no, ɛyɛ camp bi a sɛbio Ɛyɛ sunsum ahoɔden anaasɛ ɛkɔm na ɛde wo na woka ho nsɛm? Sɛ ɛkɔm na ɛde wo a, ɛho nsunsuansoɔ wɔ hɔ. Sɛ wofiri camp bi nso a, ɛno nso ho nsunsuansoɔ wɔ hɔ. Nti nsɛm no, nyɛ nyinaa na yɛbɔ so anaa yɛkyerɛ mu. Okay. Odiyifoɔ, wo wokaa sɛ resetting agenda no, nnipa a wɔde maa yɛn mampanin, wɔnim fam yie paa. Ɛno yɛ ne slogan a wɔde baeɛ, ɛna ɛfa de maa no. Nana Addo Dankwa Akufo Addo deɛ, na ayɛ the battle is the Lord's, ɛfa maa no. Yɛreba abɛkɔ primaries, NPP foɔ bɛkɔ primaries. Doctor Mahamadou Bawumia de aka nine pɛ na ɛbaeɛ. Asɛ amfa amma no. Honourable Ken Akompah Agyapong nso de bi bɛbɔɔ mu, Find X, ɛbɛyɛɛ hyew, amfa amma no. Enti na mebisa sɛ, wɔn nkurɔfoɔ yi mmienu no, Doctor Mahamat Bawumia, aka nine pɛ, Honourable Ken Akompah Agyapong, Find X, wɔn no, ɛyɛ wɔn a ɛde saa slogan no wɔn no, wɔn nso wɔn nnim fam, anaa sɛn na ɛteɛ? Medaase, wɔn mmienu nyinaa, na wohu sɛ yɛfrɛ biribi, wohu sɛ yɛyi ɔkandifo a, yɛwɔ biribi a ɛwɔ sɛ wɔhwɛ ansa na wɔayi kandifoɔ. Ɛnyɛ ɔwɔ sika, ɛnyɛ sɛ sɛbi wakɔ sukuu. Patro ate aseɛ? Yɛwɔ yɛfrɛ biribi charisma. Ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ nipa mu. Sɛdeɛ yɛwɔ gravity, ɛno no ɛyɛ sunsum adeɛ. Ba wokɔ science mu a, yɛse ɛyɛ science mu nso adeɛ. Saa nso na saa adeɛ no, sɛ wowɔ a, ɛna yɛyi wo de wo di kan, yɛde wo di ɛsa bi anim. Okay. Anaasɛ kan bi anim. Okay. Na ɛnɛ yi no, ɔsan sɛ akɔyɛ sukuu sɛm nti no, sɛ obi akɔ sukuu kɔ anim a, yɛsɛ wɔnni ɛkan anim anaa wɔnni sa anim. Time a yɛfrɛ ɔbaa yɛ Asantewa sɛ ɔmmɛdi ɛsa anim no, na yɛwɔ mpanimfoɔ bebree wɔ hɔ. Okay. But ahemfo no tena ase hu sɛ biribi wɔ ne mu, ɔbɛtumi adi ɛsa no anim. Nti yɛnyi obiara saa kɛkɛ. Patro ate aseɛ. Ɛno na ɛyɛ na ɛha wɔn. Nti sɛ woyi nipa no na sɛ Ɔnni saa adeɛ no wɔ ne mu deɛ a, NPP party no mɛtumi akyerɛ sɛ wei asomasi anaasɛ ɔbɛnten ɔno na nka wɔde no ba a nka ɛbɛyɛ simple ama wɔn. Nso wɔn ani nni hɔ ɛna wɔde wɔn ani akɔsi baabi. Yɛse wei akɔ sukuu, wei nso wɔ sika. Ɛno nti na ama party no nso no wɔrebrɛ no. Wate aseɛ? Nti wɔn mmienu no sɛ wɔpɛ sɛ wɔn mu baako bɛgyina ma ɔman no anaasɛ yɛto aba ma no na ɔtumi bɛgyina party no mu na ɛbɛ ɛtumi ne NDC party no anaasɛ NDC deɛ ɔbɛdi wɔn bɛyi no no ɛkɔ akansie no a, agye sɛ ɔyɛ ho adwuma. Nyɛ saa a ɛnyɛ ɛnyɛ adwuma. Na ayɛ sɛ odifoɔ boa yɛn. Saa berɛ wɔn bɛkɔ primaries no, wɔkaa sɛ nka wobɛtumi akyerɛ nea onipa a wɔbɛdi party no anim ɛbɛboa wɔn mu. Wayɛ obi a woyɛ sunsum nipa na wode edin na ɛdi dwuma no. Yɛbɛfa aspirants no, sesei deɛ wɔn yɛ five. Enti yɛbɛfa wɔn mmaako mmaako na yɛahwɛ wɔn din a ɛdeda wɔn so no na yɛahwɛ sɛdeɛ saa edin yi hwan na ɛbɛyɛ Pipifoɔ fa a ɛbɛtumi aboa no. Enti yɛnhyɛ aseɛ mfa mfiri Honourable Yaw Osei Adutwum, na ɔyɛ former Education Minister, wɔno ɔde Yaw Osei Adutwum, wɔgyina mu sɛ NPP foɔ nto aba mframa no. Papa yi wohwɛ no a, sunsum ne din no ɛbɛtumi aboa NPP foɔ? Woahu sɛ ɔpanin no, ɔnyɛ politician. Oh odiyifoɔ asɛm bɛn na. Ɔnyɛ politician, wonyini mfiri mu koraa. Honourable Yaw Osei Adutwum. Yes, ɔnyɛ politician. Ɔbɛyɛ education minister no wɔbɔ ne ho mmɔden yie paa. In fact ɔyɛ one of the minister a yɛbɔ n'aba so paa o. Yɛma wo minister a ɛno nkyerɛ sɛ woyɛ politician. Minister deɛ yɛde ma wo a ɛyɛ ɛyɛ ɛte sɛ deɛ wote ha yi woyɛ presenter na yɛde adeɛ abɛto hɔ sɛ wei na wodi so ɛyi ɛfɛn no sɛ hours wei ɛno na wode yɛ adwuma nti ɛno nkyɛ sɛ woyɛ politician daabi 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 ɔnyɛ politician nti na sometimes wɔn bɛtumi apɔnte nkurɔfoɔ bi na wɔn afeeli wɔn yɛsi yɛnyɛ resafo wate aseɛ kɔ politics no wowura mu a ɛte sɛ society wowura mu a na ehu de ehu wate aseɛ nti ɔpanin no ɔnyɛ politician nti mo ɔn try sɛ ɔbɛpere sɛ ɔpɛ president na ɛnum nyame na wɔnya no na wɔn sɛ level no no Ɔma no nsi hɔ na ɔmmɔ animuonyam no ho ban. Enti sɛ yɛtumi ka kyerɛ binom sɛ, Oh, eh, better luck next time, wɔkɔ a, wɔsan kɔ bio a, wɔbɛtumi ahyɛne no, ɔno deɛ, mma ɔntrae bio koraa. Ɔnnyae koraa. Ɛbɛyɛ a anka wei koraa ɔntwe ne ho mfiri mu. Ɔnnyae. Ok, yɛayi ɛno afiri hɔ. Yɛnkɔ eh, Dɔkta Brian Acheampong. Dɔkta Brian Acheampong, ne mmerɛ nsoeɛ, ne sunsumsɛm ne ne honam mu, ɛwɔ sɛ ɔbuilde ne ho duru baabi. Mmerɛ no nso, wanyi ne ho ntɛm. Ɛte sɛ spirituality. Ɛno nti na Christ abrɛ so no, ɔhyɛ aseɛ, ɔhyɛ aseɛ firi ne nkwadaa berɛ mu. 12 years ɛna ɔhyɛ aseɛ. Spirituality ɛne politics no, ɛne ne ɛsesɛ. Patro ate aseɛ. Nti sɛ for example, na nka ɔwɔ plans bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛdi party no anim deɛ a, na ɛsɛ nka ɔyi ne ho adi ntɛm. Odiyifoɔ, sɛ woka no saa a, wobɛka sɛ ɔno abɔ nso wanyi ne ho ntɛm sɛ nso time a ɔyii ne ho no, ɔmekii impact nti wodeɛ yɛbobɔ yɛbɛduru no so nti wodeɛ yɛmfa ɛno nso ɔhyɛ no nso yɛduru hɔ a na yɛ compare ne mmienu na yɛahwɛ nti saa berɛ ɔma yɛhu sɛ Brian Acheampong no wanyi ne ho ntɛm nti ɔbɛkɔ asan aba biom this time around deɛ ɛmfa ma no Dabi. ɛsiane sɛ ɛyɛ ne din no nti anaa anaa ɛberɛ no a wɔde baeɛ no. Ɛberɛ no a ɔde baeɛ no na ɔno ankasa ɔnyɛɛ ne ho adwuma nwiee wɔ sunsum mu. Sunsum mu yɛwɔ susudua bi a yɛde susu ansa na watumi abɛdi dɔm anim ama no ayɛ adwuma. Ɔnnuu hɔ koraa. Ɛno nti na ɔhyɛɛ ase sɛ ɔrekasa ba dwam no, na ɔfeeli no, sɛ na ne kasa no, na nneɛma bi kɔ tia no. Okay. Ɛnna yɛnhwɛ Engineer Kwabena Agyei Agyapong. Ɔpɛ, ɔyɛ too gentle, ɔntumi nyɛ politics anaa ɔntumi mmɛyɛ president wɔ Ghana ha. Odifo, Wɔhyɛɛ aseɛ wɔ NPP mu ɛnyɛ nnɛ o. Menim saa. Na ɔyɛ former General Secretary. Ɔyɛ too gentle. Ghana kwan a yɛfa so a yɛyɛ amanyɔsɛm no, sɛ wobu wo ho bebree a, wontumi nyɛ. Okay. Agye sɛ obi ka na waka bi akyerɛ no. Nti wontumi. Nti ɔno koraa deɛ ɔmfiri race no mu na ɔntae obi akyi. Ɔno ɔwɔ ideas, ɔwɔ nyansa, wasua adeɛ akɔ akyiri, ɔwɔ animuonyam. Na ɔtae obi mu akyi a, sɛ ebia, ebia Bawumia camp na nka ɔno na ebia ɛyɛ director, anaasɛ Kennedy camp ɔno na ɛyɛ director na nka ɔdirect nneɛma nka bɛboa. Oh, okay. Nti na yɛ sɛ wɔn nso ɛmfa ma no. Ɛmfa ma no. Okay. Ɛnneɛ sɛ wo se ɔno yɛ too gentle na wɔntumi nyɛ amanyɔni deɛ a, wo san kaa sɛ Honourable Yaw Osei Adutwum ɔno nso ɔnyɛ politician. Ebi sɛ Doctor Mahamadou Bawumia na ɔno nso nyɛ politician na ɔyɛ governor ɛna ɛma mpanin dada Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛkɔfaa no baeɛ. Enti saa berɛ yi yɛduru Doctor Akakye, yɛbɛhwɛ Doctor sɛ wɔno nso ɔbɛtumi ayɛ anaa ɔntumi. Yɛda ase paa sɛ wotumi bisa saa asɛm yi. Wonim de, wonim fam. Nyame nhyira wo. Amen. Doctor Bawumia, ɔno nso na ɔnyɛ politician. Okay. Yɛwɔ, ohu, ansa na yɛbɛyi panin bi anaa kandini no, yɛhwɛ o. Time a Yesu anaasɛ Yeshua Masiah, ɔne Yona te Ɛpo Kɔkɔɔ no so anaasɛ po no so na wɔte bonto nso bonto no mu a na wɔde rekɔ no, na yɛasoma Yona sɛ ɔnkɔka nyamesɛm wɔ Niniwe. Na na ɔse kuro no so dodo nti nyɛ adeɛ a ɔbɛtumi akɔ nti ɔredwane. Ɛna ɔkɔdaa bonto no mu. Nka ɛsenke. Na Yeshua Masiah anaasɛ Jesus Christ no wɔ hɔ. Saa berɛ no na nka ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛtumi akɔmande nneɛma nso ɔankɔmande, ɔfaa process no mu. Deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ ɔse ntonto. Pakyɛ wate aseɛ? Ɛnnɛ yi sɛ obi sɛ yɛka sɛ obi rehyɛ ntonto a yɛbɛka sɛ abosomsɛm nso ɔno ara na ɔhyɛ ntonto. Sɛ deɛ asi yi deɛ biribi a ɛkɔ so wɔ ship mu anaasɛ bonto yi mu deɛ ɛyɛ obi na ayɛ bɔne nti yɛnhwehwɛ mu yɛmfrɛ obiara ma ɔmmɛtena ase na yɛnhwehwɛ mu. Na ɔnim but na ɛyɛ sɛ ɔfa process no mu. Nti sɛ wɔbɛyi kandini a yɛwɔ kwan a yɛfa so yiyi no. Ɛnyɛ sɛ ɔnim adeɛ, ɛnyɛ sɛ sɛbi ɔwɔ sika. Ɛba saa a mobɛbrɛ. Wakyɛ wate aseɛ? Nti wohwɛ ɔman no mu a, yɛ track record so no, ansa na nipa no ba bɛdi adeɛ no, na wakɔ baako, mmienu, mmiɛnsa, nnan, ansa na ɔbɛdi adeɛ. Ɛkyerɛ sɛ, more no a ɔrekɔ a ɔrefiri no nyinaa, na the spiritual fathers ɛrekyerɛ no deɛ ɔnyɛ. Wate aseɛ? Dware wei, fa wei sei, wokɔ a nka wei. Saa ɔbo kasa no, campaign a wɔyɛ no, yɛn na yɛkyerɛ wɔn. Yɛn na yɛwɔ akyire a yɛkyerɛ wɔn. Sɛ obi obi reyɛ campaign a anaasɛ ɔyɛ politics a, yɛn na yɛwɔ akyiri a yɛkyerɛ wɔn sɛ wokɔ a ka ka kasa wei, wokɔ kuro wei so a ka kasa wei ansa na ayɛ adwuma ma wo. Ansa na wobɛkɔ kuro wei so akɔkasa no, agye sɛ yɛ yɛn yɛn mu yɛba hɔ na yɛba abɛyɛ adeɛ wɔ asase no so ma wo ansa na asase no ahu wo. Na wokasa a, kuro mufoɔ ate wo nka na wɔatie wo, wɔde ayɛ adwuma. Yɛnyɛ no kwa. Wate aseɛ? Nti no, Ma Doctor Mahmood Bawumia, ɔnyɛ politician, ɔntumi nyɛ president. Sɛ ɔbɛyɛ deɛ a, conditions wɔ ho. Ɛsiane sɛ akoma a ɛkuta no no, yɛmfa nni adeɛ wɔ ɔman no mu. Papa no akoma no nyɛ akoma a ɛdidi adeɛ. Daabi da. Ɔntumi nni adeɛ. Ade deɛ ɛdidi no akokoduro so. Yɛbɛhwɛ conditions no a ɛbata ho no sɛ deɛn na ɛwɔ sɛ wɔyɛ sɛ wɔbɛyɛ deɛ because saa berɛ baabi a ɔgyina yi deɛ ɔno ɔnyɛɛ n'adwene sɛ wɔregyae amanyɔsɛm no yɛ, wɔrepere dendeenden sɛ yɛnto ne so aba nti sɛ wɔbɛyɛ deɛ a conditions no yɛbɛba so na yɛnhwɛ last person Honourable Ken Akompreko Agyapong yɛhwɛ ne deɛ no wie a na afei yɛaba conditions no ho wɔn nso ɛte sɛn? Medase. Honourable, wohwɛ susudua wɔ sunsum mu a, nka memfa no sɛ ɛyɛ 60 40. 60 no kɔma no ɛna 40 no nkɔma no. Wohwɛ susudua a, yɛwɔ measurement bi a yɛde susu wɔ sunsum mu. Pakyɛ wate aseɛ? Aha, sɛ wopɛ sɛ wodi kan wodi dɔm anim a, ɛdɔm no yɛwɔ no ahodoɔ ahodoɔ ahodoɔ. Deɛ ɔbɛdi assemblyman, ɔno ne ho akwankyerɛ yɛ different. Deɛ ɔbɛdi MP ho akwankyerɛ yɛ different. Deɛ ɔbɛdi minister ho akwankyerɛ yɛ different. Deɛ ɔbɛdi president ho akwankyerɛ yɛ different because ɔman no nyinaa na wo capture. Wate aseɛ? Nti ansa na wobɛdu saa mpɛnpɛnsoɔ no, agye sɛ wowɔ nneɛma bi a wayɛ ansa na woadu saa level no. Wate aseɛ? Ɛna wopɛ sɛ wo capture Africa nyinaa nso a, yɛwɔ akwankyerɛ a wobɛyɛ. Wopɛ sɛ wo capture wiase nyinaa nso a, yɛwɔ akwankyerɛ a wobɛyɛ. Wate aseɛ? Nti honourable, na ɛyɛ 60 40 na ɛde ma no. Na mmom no, mpanimfoɔ sɛ ɔhene ba ne deɛ ne papa te ase. Saa berɛ no a na Dɔkta Bawumia na ɔyɛ wɔn yii no sɛ ɔkannifoɔ a wɔkɔto aba a ɔno winiiɛ na ne papa te ase anaasɛ na ne papa di adeɛ. In other words, na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo di wɔ hɔ. adeɛ. Okay. Ɛna party no nso na ɛyii no sɛ ɔmmra. Okay. Ɛna Honourable Kennedy ɔno ara na aba. Wate aseɛ? Nti mpɛ nti mpanimfoɔ sɛ ɔhene ba deɛ ne papa te ase. Nti ɛba saa a ɛbɛ favour no Bawumia. Ɛnfavour Honourable. Nti na n'ani bereeɛ no cause ɔnim ne mu. Ade bi woyɛ na sɛ wonim wo mu sɛ ɛbɛyɛ yie a wonim, ɛnyɛ yie a wonim. Nti na wonim ne mu sɛ ɔbɛwini. Na ɛdɛn na ɛsi sɛ Kyagyamaa sɛ Tumpan Anda a ɔtumi lusu yɛ, nti ɛma n'ani bereeɛ. Na kyerɛ sɛ nea woreka yi, sɛ yɛtie nea woreka no yie a, na Dɔkta Mahamadou Bawumia ne nkunimdie a ɔdii 2024 bɛyɛɛ flag bearer de maa party no, ɛnyɛ ne n'ahoɔden, ɛnyɛ ne mmɔdemmɔ. Ɔnnuu koraa. Ɛyɛ party no ara ne favour no na ɛde no Party na baeɛ. favour no. Ɛyɛ ne papa a na ɔte ase nti. Na akonnwa no boa no. Akonnwa no so na ɛyɛ tumi no, nti na ɛboa no. Nti ne papa no firi akonnwa mu no, wo deɛ yɛto aba, seesei a yɛto aba no a hwɛ deɛ ɛbɛsi. Na kyerɛ sɛ ɛnneɛ na Ken bɛfa anaa? Ken wɔ ahoɔden sɛ ɛsɛ ɔfa, na mmom edin Ken Honourable Kennedy Agyapong no, adwuma wɔ mu. Yɛbɔ Honourable Kennedy Agyapong a, ɔhu sɛ internet ntwa ntorɔ. Internet yɛ spirit, but wode ba honam mu a na ehu no sɛ ɛyɛ technology. Ɛyɛ spirit, nti wobɔ internet, sɛ wobɔ din no Honourable Kennedy Agyapong a, sɛ wode kɔ sunsum mu a, ɛyɛ nim sɛ ɛyɛ business man, nyɛ politician. Oh okay, Ɛno nti na ɔno nso nyɛ politician. Ɔnyɛ, ɔno nso ɔyɛ, ɔnyɛ president, edin no ɛnni adeɛ, na mmom ɛyɛ adwuma. Edin no, wobɔ a, Kennedy no, wobɔ wɔ abɛɛfo ntentan anaasɛ wokɔ Google a, ɛwɔ ɔno ankasa n'ayi mu a, wokɔ ne wiki, ɛɛ, wokɔ ne profile mu a, na abɔ Kennedy a, yɛnim sɛ ɔyɛ business man. Enti sɛ ɔpɛ sɛ ɔdi president deɛ a, agye sɛ ɔyɛ ne din no ho adwuma, na ɔdane nneɛma. Because time a Saul na ɔyɛ bɔnefoɔ ɔbɛ ɔsesaeɛ no, wamfa so anna biom. Ɔbɛdane Paul. Okay. Nti sɛ wobɔ wobɔ Honourable Kennedy ne din sɛsi a na wokɔ ne profile sɛ woredi ne ho nneɛma a, yɛnim sɛ ɔyɛ business man, ɔyɛ MP. Ɔnyɛ minister da, meboa? Dabi. Yes. Nti ɛhɔ ara na ɛsoɔ. Nti ɛhɔ no nso na nature no nso agye no atom. Ɔsoro agye no atom wɔ saa kwan no so, asase agye no atom, nsuo agye no atom, nnua agye no atom, mframa, ewiem tumi ne wiem, awia mu tumi, ɔsram mu tumi nyinaa agye no atom sɛ ɔyɛ business man nti ɔyɛ a ɛhɔ na ɛfa. Nti ɛhɔ na wapem. Odiyifoɔ, sɛ woka no saa a, eh, yɛbɛka sɛ neɛ amanyɔfoɔ yi a ɛbaa a yɛbɛdii president firi eh, eh, yɛn mampanin dada Jerry John Rawlings so, Nyame fa ne kra nsie, de bɛsi John Agyekum Kufuor, Atta Mills, eh, Nana Addo Dankwa Akufo Addo, John Dramani Mahama ne first and second coming yi, wɔn nyinaa na obiara nni hɔ a wayɛ manpanin no bi da. Nanso wɔn bakɔ bakɔeɛ no, wɔtumi bɛyɛeɛ. Nti sɛ wɔka sɛ Honourable Ken Akompɛ Agyapong ne din no yɛkɔhwɛ na sɛ ɛyɛ business man na wɔyɛ nti ɛhɔ ara na ɛpem wɔntumi mmɛyɛ manpanin a, sɛdeɛ ɛbɛka sɛ ade no wɔnyɛɛ dɛn nti ɛbɛyɛ dɛn na sɛ wokɔbɔ a, neɛ wɔnyɛeɛ no ɛbɛba abɛka ne din no ho. Medase, woahu sɛ woka sɛ wɔn kɔba kɔba. Okay. Ɔmanpanin Kufuor, ɔkɔɔ sɛn? Ɔkɔɔ mprenu. Ɔkɔɔ mprenu nti ɔkɔɔ baako na ɔkɔte hweeɛ na ɔhuu sɛ daabi, yɛmfa nikan anaasɛ yɛmfa ahunahuna anikɛseɛ nkɔ aperekesima kurom. Agye sɛ woyɛ biribi. Saa berɛ no na NDC na na ɛte so no na ɛnyɛ asɛm ketewa o. Na sɛ wobɛtumi paa sɛ wo face Rawlings, Rawlings na waben paa. Rawlings na ne maame na na ɛtaa n'akyi wɔ sunsum mu. Okay. The spiritual ɛyi no no. Nti ne maame no firi mu, meka wɔ platform bi sɛ ne maame no afiri mu ɛnkyɛ ɔbɛkɔ. Nti President Kufuor ɔyɛ adwuma paa. Sunsum ne honam ni. Ɔyɛ ɔyɛ ne ho adwuma. Nti woyɛ adwuma bi wie a, ɔsoro ne asase taa w'akyi. Nti ɛɛ ɔmampanin dada a watwam ɔka n'asɛm bi ɛyɛ Jerry John Rawlings ɔse sɛ nnipa nto ama no koraa a nnomaa bɛto ama no na onim deɛ ɔkyerɛ. Nti sɛ woyɛ wo ho adwuma du baabi a Adeɛ no a woyɛ no, nnipa gye wo tom. Wate aseɛ? Nnipa gye wo tom. Nti Ɔmampanin Kufuor, nnipa gye no tom nti yɛto aba no ma no boro so koraa. Wate aseɛ? Yɛwɔ ho adeɛ a ɛsɛ sɛ woyɛ ansa na gyema yɛ yie. Nti ɔno ɔkɔyɛɛyɛ? Ɔkɔyɛɛyɛ. Okay. Ɛnna sɛ wobɛka sɛ amanpanimfoɔ no nyinaa nso kɔyɛɛyɛ anaa? Obiara yɛ ho adwuma nti sɛ Honourable, wohu sɛ ɔno no, deɛ nti a ɛma ne deɛ no ayɛ sɛ ɔyɛ ho adwuma yie, yɛ no yie, yɛ no yie ne sɛ, ne din no, Wɔde aba abɔnten awie ama nnipa nyinaa nim sɛ Honourable deɛ ɔyɛ business man. Okay. Wate aseɛ? Obi deɛ obiara nim no no. Obiara nim sɛ ɔno deɛ adwuma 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 adwuma. Wobɔ Daddy Lumba a ɛdɛ adwuma na ɔyɛ. Ɔto nnwom. Ɛno ano no, ɛno na ɔsoro agye agye atom, asase agye atom, ewiem agye atom, mframa agye atom. Nti wokɔ Kasapee na woka sɛ Daddy Lumba ɔyɛ deɛn a, deɛ ɛnu ara sɛ ɔto nnwom. Nti sɛ Daddy Lumba pɛ sɛ Sɛbi, Nyame mfa ne kra nsie yie. Ɔpɛ sɛ ɔbɛdi manpanin a, ɛho adwuma nso wɔ hɔ. Ɛno nti na sɛ obi yɛ, yɛfrɛ no sɛn, obi yɛ nsɛmtwerɛni sɛdeɛ ɔyɛ nsɛmtwerɛni, sɛ mo mokɔ ɛɛ, yɛfrɛ no sɛn, nsɛmtwerɛ sukuu, meboa. Nti sɛ wowie na wopɛ sɛ wokɔdi asɛm anaa yɛfrɛ wo Ghana ba a, wobɛyɛ dɛn? Wobɛkɔ law school. Na yɛafrɛ wo Ghana ba, yɛagye wo atom, yɛayɛ amammerɛ ama wo. Ansa na yɛagye wo atom, ansa na woatumi ayɛ adwuma no. Saa na ɛteɛ. Okay. Eh, ɛnneɛ ma memmisa sɛ, obiara a wɔde agyapɔn no, sɛ wokɔ sunsum mu sɛ wokɔbɔ agyapɔn a, ɛyɛ business na ɛbɛyi aba? Anaa wei yɛ ɔno abɔkena kɔpɛ kɔ agyapɔn, ɔno ɔyɛ business man no, ɛno nti na saa business no da ne so sɛ ɛhɔ na apem no, agye sɛ ɔyɛ bi ka ho ansa na watumi abɛyɛ manpanin no anaa? Anaasɛ obi a ɔde agyapɔn biara no, saa na ɛda ne so? Meda ase. Ɛnyɛ obi a ɔde agyapɔn biara na saa da ne so. Na ɔno no, sɛ ne din no nyinaa na wobɔ a, ne profile no, ɛbɛba. Ɛne baabi a waduru, ne political career, baabi a aduru. Nti ɛhɔ na aduru apem. Nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔtoa so deɛ a, gye sɛ ɔyɛ ho adwuma. Wate aseɛ? Saa na ɛteɛ. Adwuma no bi ne sɛn? Ɛyɛ sunsum mu nneɛma. Ɛna medi kan kaa sɛ, sɛ yɛwɔ akwankyerɛ a ɛwɔ hɔ ma kuro, yɛwɔ akwankyerɛ a ɛwɔ ɛwɔ hɔ ma mantam, yɛwɔ akwankyerɛ a ɛwɔ hɔ ma ɔman no anaasɛ constituency. Nti sɛ baabi a wopɛ sɛ wokɔ na akɔyɛ program no, ɛno ho akwankyerɛ wɔ hɔ. Ɛna wopɛ sɛ ɔman no nyinaa nso gye wo tom a, ɛno nso ho akwankyerɛ wɔ hɔ. Wate aseɛ? Nti asɔfodie koraa saa na ɛteɛ. Sɛ wopɛ sɛ Ghana nyinaa te wo nka a, yɛwɔ akwankyerɛ a yɛyɛ. Okay. Ɛna wopɛ sɛ baabi a wote nko ara na kuro a wote so no, wopɛ sɛ ɛhɔ nko ara mu nnipa ɛna ɛtie wo, ɛhɔ nko ara mu nnipa na ɛba w'asɔre a, ɛno nso ho akwankyerɛ wɔ hɔ. Okay. Wate aseɛ? Saa na ɛteɛ. Nti baabi a, level a wopɛ sɛ woduru, wopɛ sɛ ɔman no nyinaa gye ne tom. Sɛ woyɛ adeɛ bi wɔ hɔ a, adeɛ no woyɛ wie a, ɔman no nyinaa gye wo tom. Na ɔsoro nso agye wo atom. Nti na yɛse, deɛ yɛakyekyere wɔ asase so ne yɛakyekyere wɔ soro. Nti wokyekyere wɔ asase so wie a, na ɔsoro gye wo tom a, na akɔnfɛm wo. Wate aseɛ? Ansa na deɛ woyɛ no, yɛatie na yɛadi akyire. Saa berɛ yi, NPP foɔ no, wɔn kɔ kɔ castee ballot no baabi a obiara bɛda wɔ ballot paper no so. Honourable Ken abɛda number one. Ɛka biribi? Number one ka biribi. Wokɔ numerology mu a, number one yɛ anidasoɔ. Nti ɔse sɛdeɛ Nyankopɔn dɔɔ ewiase nie, sɛ ɔde ne dɔba korɔ, wate aseɛ, ne dɔba korɔ. Nti korɔ no yɛ anidasoɔ, ɛyɛ gyidie. Na mmom korɔ no, ɛyɛ anidasoɔ na ɛyɛ gyidie no, na sɛ woantumi anyɛ ho adwuma na sɛ wo feeli a, woaha wɔn. Nti party no retie a, wɔretie no wɔretie no yɛ, one no deɛ ɛyɛ anidasoɔ a kyerɛ sɛ ɔwɔ chance sɛ ɔbɛtumi awene power anaasɛ ɔbɛtumi aba no a wɔto no ɔbɛtumi awene. Na mmom no gye sɛ mmerɛ yi ara ntɛmntɛm yi ara Akuapem ne bɛka sɛ mprempren no ɔnsɔre na ɔnyɛ nneɛma, ɔnyɛ sunsum nneɛma, ɔnyɛ nneɛma wɔ sunsum mu. Honourable Kennedy, sɛ wopɛ sɛ wodi party no anim deɛ a, ɛsiane sɛ mpanimfoɔ sɛ nka deɛ ɔforo dua pa na nka ɛpia no, nso wei deɛ woforo dua pa no ne yɛtwe w'ase. Ɛnyɛ nnipa nyinaa na sɛbe wɔpɛ sɛ wɔdi party no anim. Ɛdɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ ansa na nnipa nyinaa agye wo atom? Okay. Wate aseɛ? Ɛnyɛ ne nyinaa, ɛnyɛ nnipa no nyinaa na ɛpɛ sɛ wobɛdi party no anim no. Na wopɛ sɛ wɔn nyinaa bɛdi w'anim no, ah, wɔn nyinaa nte w'ase na ɛbɛdi wɔn anim no, dɛn na ɛsɛ sɛ woyɛ? Ɛsɛ sɛ woyɛ sunsum nneɛma. Okay. Ansa na wɔka sɛ wɔatie. Yɛwɔ command adeɛ, do as I say. Wate aseɛ? Ɔsan nso hia sunsum banbɔ. Yɛwɔ sunsum banbɔ bi wɔ hɔ a, nnipa dodoɔ hyia fa ho adwene bɔne a, ɛno ara san sɛe no. Okay. Wate aseɛ? Nti na Bible yɛ sɛ, nka nnipa bi resi dan akɔka Nyame ani. Ɛdu baabi no, wɔn, wɔn, wɔn kasa sesaeɛ ma wɔn nneɛma yɛɛ basaa. Yɛwɔ ho akwan wɔ hɔ. Nti nnipa dodoɔ fa wo ho adwene a, saa akwankyerɛ no woyɛ a, nnipa dodoɔ fa wo ho adwene a, ne nyinaa san sɛe. Wobɛhu sɛ ntɔkwa si wɔn ara ntam. Okay. Saa na ɛteɛ. Ɛnneɛ Doctor Mahamadou Bawumia ɔntumi nni president na mmom sɛ wɔbɛdi deɛ a, yɛaba hɔ. Medase. Doctor Mahamadou Bawumia, agya, eh, sɛ ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔdi president deɛ a, adwuma wɔ hɔ ma no paa, paa mu paa, paa. Yɛwɔ line bi wɔ hɔ, sɛ wopɛ sɛ wobɛwura mu a, ɛho asɛm yɛ different. Okay. Wate aseɛ? Ɛsiane sɛ baabi wɔn sɛ ɔyɛ kramoni. Saa de metee na ɛyɛ me ya. Ɛsiane sɛ ɔman no yɛwɔ nkramofoɔ wɔ mu a wɔn nso to bɔ to aba ma Kristofoɔ. Okay. Na adɛn na ɔkramoni deɛ ɔbɛdi adeɛ deɛ a wɔn nso ɔyɛ kramoni nti no wɔmpɛ sɛ ne ho to aba no ama no. Enti saa deɛ no deɛ ɔbɛyɛ a ɛbɛdane ama nnipa agye no ato mu no ɛno na ɛyɛ sɛ ɔfu kɔ so. Ɛnneɛ sɛ wei deɛ ɛyɛ simple, wɔn dane firi kramo na wɔyɛ Kristoni, ɛnyɛ ɛno ano no. Daabi, ɛwɔ sunsum nneɛma a ɛsɛ sɛ ɔyɛ Okay. na ɛdane. Okay, nti sɛ ɔno ankasa bɛka sɛ okay sɛ magyae kramosom no mekɔ akɔyɛ Kristoni because ɔno koraa ɔse firi ne nkwadaa berɛ mu nyinaa na ɔyɛ Methodist ni nti ɛneɛ sɛ mepɛ mampanin adi yɛse meyɛ kramoni nti ɛnti ma menni deɛ a ɛneɛ magyae kramosom no mekɔ akɔyɛ Kristoni mekɔ me Methodist ɛnyɛ ɛno ano no. Ɔka sɛ ɔgyae nso deɛ a ɔn sɛ politics ɛnyɛ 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 religious nti ɔka sɛ ɔgyae a ɛba no sɛ nkramofoɔ no nso bɛdi ne ho yaw nti adeɛ a ɔbɛyɛ ama afa ne fa no nyinaa agye w'atom no ɛno na ɛsɛ sɛ ɔyɛ ho adwuma. Wate aseɛ? Nti eh, Dr. Mahmoud Bawumia sɛ ɔno pɛ sɛ yɛto aba no ma no. NPP foɔ no, ɔno ne side no deɛ, ɔnni problem o, sɛ ɔmmɛto aba no ama no. Na mmom woto aba no ama no a, ɔntumi nkɔwene national no, anaasɛ ɔman no nyinaa no. Ɔntumi nwene. Wate aseɛ? Nti wode to wɔn mmienu, wode to Sanyinani a, Honourable Kennedy no, sɛ ka wɔto aba no ma ɔno mmom a, ka ɔbɛtumi awene ama wɔn instead of Honourable ɛyi. Mahmood Bawumia. Okay. Ɛneɛ Honourable nyaa one wɔ ballot paper no so no, Bryan Acheampong nyaa two, Doctor Mohammed Bawumia nyaa three. Ɛka biribi, number three na ɔnyaaeɛ no. Three yɛ tumi. Wokɔ numerology mu a, three yɛ tumi. Nti na yɛse Agya, Ɔba, Sunsum Kronkron. Okay. Trinity no gyina hɔ ma tumi. Nti na nnipa yɛkuta tumi. Tumi symbol yɛ nnipa. Wopɛ sɛ wohu tumi symbol yɛ ɛyɛ nnipa a, hwɛ w'abatia na hwɛ w'abatia na hwɛ wo ti. Afɔm sɛ yɛ mmiɛnsa. Nti na nnipa kura tumi. Nti na obi yɛ sei. Saa na ɔyɛ no gyina hɔ ma tumi. Wate ase? Ɔfɔme saa energy no. Nti na ebi tena ase ɛkya nti ɔka ne nan to so na sɛ ne nipadua no wɔ hɔ a no nso afɔme saa energy no. Wate ase? Nti tiri no gyina hɔ ma power. Tumi. Enti, sɛ wɔafa tumi kwan deɛ a, ɔmma tumi sɛm no nkɔ so. Meka sɛ obi nka bi tumi. Kwame Nkrumah kɔgye tumi. Meka nka bi. Saa deɛ na ɛsɛ ɔyɛ. Ɛnyɛ agodie. Baabi a wɔwɔ no, ɛnyɛ agodie. Ɛsiane sɛ wɔn nyinaa wɔn nnu level no. Wate aseɛ? Wɔn yɛ nyinaa obiara na wadu level no. Sɛ ɔka sɛ ɔbaa yɛ yɛ obetumi awie ne ama party no. Obiara ndu yɛ. Nti sɛ wafa tiri no deɛ a, tiri no gyina hɔ ma tumi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ sunsum mu nneɛma. Ɛwɔ sɛ ɔbɛn ne ho, ɛwɔ sɛ ɔpuru ne ho na ɔba a nipa atumi atie no. Ɛnti na sɛ obi bedi hene a, ansa na obedi hene no yɛde no hyɛ ebuo mu na yɛayɛ sunsum mu nneɛma ma no. Yɛaben no, na opue a, ɔkasa a nnipa tie. Nyɛ saa a, ɔhene a wanyɛ sunsum mu nneɛma no, ɔkasa a nnipa ntie, nnipa mfa nyɛ adwuma, nnipa mmu no. Wate ase? Okay. Ɛneɛ ɛɛ, seesei yɛnya anidasoɔ one, ɛna yɛnya tumi three. Enti anidasoɔ ne tumi no, who is who? Wɔn nsa abɛsi so. Wɔn nsa asɛm no yɛ dɛ paa. Wɔn nsa abɛsi so. Anidasoɔ ne tumi. Ka bɛyi deɛn? Ne yɛn yɛn sunsum mu ne yɛn hwɛ adeɛ. Yɛnyɛ atiefoɔ na ɛyɛ adwuma nti yɛn nso mo atiefoɔ na ɛbɔ atiefoɔ. Atiefoɔ mbɛyi deɛn? Anidasoɔ ne tumi. Anidasoɔ ɛyɛ one ɛna tumi. Yɛde tumi na ɛbɔ bra. Yɛde tumi na enyin enyini kyɛ. Tumi na ɛma animuonyam. Tumi na ɛma sika. Ɛna me nso deɛ ɛyɛ dɛ me ba koro no no mede no akɔ university. Me ba koro no no matɔn me ntoma de no akɔ university. Me ba koro no no mede no kɔ aburokyire. Matɔn me kookoo de no akɔ aburokyire. Nti asɛm sɛ bɛ. Mo ankasa ankasa. Montwerɛ. Odiyifoɔ, saa berɛ yi yɛhwɛ NPP deɛ nanso Ghana ha deɛ woba amanyɔsɛm mu a ɛɛ akɔyɛ te sɛ ntaafoɔ no NPP nie na NDC nie. Ɛɛ NPP deɛ na aba na yɛka nanso wobɔ wura NDC mu wɔn nso deɛ no ɛhyehyɛ aseɛ nofee nofee no nso ma ne home so ba paa. Johnson Asiedu Nketia, Julius Debrah, Haruna Iddrisu, Nana Jane Opoku Agyemang, Sammy Gyamfi, Saa edin yi a mede aba yi, emu mu nea ɛwɛn na obetumi abedi party no anim? San bɔ din no bio, m'awura. Johnson Asiedu Nketia, ɔno na saa bere yi deɛ ɔyɛ chairman de ma NDC amanyɔkuo no. Haruna Iddrisu, ɔyɛ Education Minister. Ɛna yɛn maame Jane Nana Opoku, ɔno na ɛyɛ Vice President de ma party ne aban no. Ɛna afei eh, Sammy Gyamfi, ɔno na ɛyɛ CEO da Gold Board no ano. Mebɔɔ four yi, ebi keka ho deɛ but four yi na asa, currently no wɔ wɔn din no wɔ soro paa nti na mede four yi na aba no. Eh, deɛ ɔbɔɔ ne din first no. Johnson Asiedu Nketia. Ɔno na ɔno na obetumi ɛde anim. Ɛdɛn nti na ɛyɛ ɔno? Sunsum yɛagye no atom dada. Ɛno nti ɛɛ ɔyɛ sɛ ɔyɛ general secretary. Ɔ ɔbɛyɛ saa ayi no a. Ɔyɛ party chairman. Party chairman na ɔyɛ general secretary ansa na ɔbɛyɛ party chairman. Sɛ ɔbɛ ogyina a ɔnyɛ ɔnyɛ posters nso ɔwene. Onim fam. Okay. Ɔpanin no me n'ahintasɛm bi wɔ hɔ a mempɛ sɛ mede bɛto dwa but meka asɛm wei no mu mu atie. Ɔntaa nhyɛ slippers. Ɔntaa nhyɛ slippers. Ɔsan nso pɛ fugu hyɛ paa. Yes. Ɔmo a ɔmo ɔmo bɛn no yɛ a ɔmo ntaa nhyɛ ɔntaa nhyɛ slippers. Okay. Ɛwɔ deɛ ntia. O onim fam papapapapapa. Nti sɛ ɔsɛ ɔpɛ nko ara deɛ a ɛyɛ simple koraa ma no. Wate aseɛ sɛ ɔsɛ ɔpɛ a ɛyɛ simple. Ɔbɛfa no simple koraa. Agye sɛ ɔka sɛ ɔno ankasa ɔmpɛ na ebi ɔde ɔtae obi akyi. Saa deɛ a fine. Cause ahonhom a edi n'akyi no dɔɔso. Okay. Ahonhom a edi n'akyi, ɔpanin no akyi no, ɛdɔɔso papa. Nti ɔkasa a, ɔwɔ meka nka bi tumi. Ɔbɛtumi aka asɛm a ɛnsɛ mfata. Ɛnso akyire no, wohyia no a wobɛsan ne no ayɛ fine. Okura tumi paa. Ɔmfa ne sunsumsɛm nni agorɔ. Wohu no saa no, wobɛka sɛ sɛbi onim nyansa anaa wobɛka sɛ agorɔ wɔ n'ani so. But ɔne wo bɛdi agorɔ. Owie a, ɔkɔ a, ɔkɔ akɔyɛ ne nneɛma. Nti wɔn a ɛka sɛ party no, NDC party no yɛ eh, Johnson Asiedu Nketia na esi ne nan so nti wɔntumi mmɛyɛ flag bearer no, ɛno no ɛnte saa wɔn? Sɛ ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ flag bearer no nko ara de ɔbɛyɛ. Ɛsiane sɛ okura tumi. Tumi nso di n'akyi. Tumi nso bɔ ne ho ban. Ɛna akonnwa no ankasa yɛ tumi. Nti ansa na wobɛforo wobɛforo saa abannwa no, agye sɛ tumi da wo di w'akyi a ɛrepia wo. Anyɛ saa koraa a, wo koraa wontumi nnu hɔ. Ɛhɔ hye paa. Wate aseɛ? Nti sɛ ɔka sɛ ɔpɛ nko ara deɛ ɔbɛyɛ. Odifoɔ, saa berɛ yi boa yɛn na yɛnhwɛ edin ahodoɔ ne nsunsuansoɔ a ɛyɛ a na ɛwɔ wɔ yɛ so. Meda ase. Edin biara ne ɛho nsunsuansoɔ. Na ɛm sɛ mmerɛ no nti no, yɛntumi nkɔ mu bebree. Na edin Ghana ankasa no, ɛwɔ sɛ yɛsesa no. Ghana. Edin Ghana, ɛwɔ sɛ yɛsesa no koraa. Ayɛ sɛ ɛno na edi ɔman yi nya anaa? Din Ghana, Ghana no yɛ tumi, ɛyɛ bosom a Kwame Nkrumah kɔfa firii Egypt. Okay. Deɛ nti a Kwame Nkrumah waree Fatia no, nnipa bebree nte aseɛ. Ɔfaa tumi mmienu, baako yɛ ɔbaa, baako yɛ barima. Nti barima na ɛyɛ Ghana. Ɔmampanin Kufuor, Mampanin dada Kufuor no nko ara na ɛtumi bɔ saa spirit no. Ɛno nti na n'animuonyam kɔ anim no. Okay, nti edin no koraa yɛmmɔ no yie. Ɛyɛ Ghana. Ah, nyɛ Ghana na ayɛ. Daabi. Nti woka no aka no Ghana a, tumi no ɔnhu. Wate ase? Ɛyɛ Ghana. Nti amammerɛ a yɛyɛ ma no. Yɛse yɛate sɛbe ekuo, asɔfoɔ kuo a ɛyɛ mo mpaninfoɔ a wɔn yɛ professors emeritus ɛne adeɛ, doctors, yɛfrɛ wɔn sɛn? Asɔfoɔ kuo yɛfrɛ wɔn sɛn a wɔn ka ayi amammuo ho yi? Ɛɛ Christian Council. Okay. Wɔn nkyerɛkyerɛ yɛ, wɔn ka ho ma asomdwie ba. Ɛyɛ. Na mmom no afe biara so a ɛsɛ wɔn yɛ amammerɛ. Yɛde ɛno atɛ. Yɛnyɛ ɛno. Nti ɔyɛ yɛ biara ɛba a na ɛtia ɔman no. Okay. Tumi no, n'abam abu. Ɛyɛ Ghana. Tumi no a ɛyɛ Ghana no, n'abam abu. Ɔwɔ ne bi. Nti ɔkɔ afa so ɔdi n'aduane. Sɛ ɔkɔfa sɛbi sɛbi aboa kraman bɛto fie na ɔmma no aduane nni a, ɔkɔ afa so ɔbɛdidi. Meboa. Nti ɔno ara pia na ɔkɔdi n'aduane na waba. Okay. Nti afe biara so a, ɛwɔ sɛ yɛyɛ amammerɛ de ma Ghana no. Wate aseɛ? Ansa na nneɛma atumi akɔ yie ama ɔman no. Okay. Na ɔma ɔma ɔmampanin bi a ɔbɛtena akonnwa no so biara no, ɔnkae Kwame Nkrumah ne ne mma. Kwame Nkrumah ne ne mma etie mi a, yɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ bi wɔ hɔ sɛ wɔyɛ ansa na wɔn din atumi apagya, anyɛ saa a, wɔn din ntumi mpagya da. Nti ɔmampanin biara bɛtena so a, ɔnkae Kwame Nkrumah ne ne mma. Baabi biara a Kwame Nkrumah da no, dɛn nti na yɛse obi, aman mpanimfoɔ no a aka no, obi pɛ sɛ ɔkɔda hɔ a, yɛse ɔma ɛma no nkɔda hɔ. Ɛyɛ sunsum asɛm. Nti sɛ obi bɛtena so a, ɔmampanin bɛtena so a, ɔnkae Kwame Nkrumah ne ne mma. Asɛm wɔ hɔ. Wate aseɛ? Anyɛ saa deɛ a, yɛnkyɛn di din Ghana no, na tumi no yɛmfa nkɔ. Ɛna odifoɔ no saa no yɛde kɔ a na yɛde kɔma hwan? Nea ɛkɔfa baeɛ yi na ɛnni hɔ yi nti hwan na yɛde kɔma no? Hwan na yɛde kɔ? Yɛbɛtumi awura sunsum mu akyerɛ baabi a yɛkɔfaa no. Yɛyɛ nneɛma bebree. Yɛwɔ bi wɔ hɔ a, sɛbe o, ne fie agyinaeɛ bi wɔ hɔ, ne fie tumi bi wɔ hɔ, na ebi a ɛdi ne nya. Obi yɛ bɛgyina na ɛdi ne nya. Yɛtumi hwɛ wɔ sunsum mu hu kwan a yɛbɛfa so a anaa baabi a yɛkɔgyinaa no na yɛakyerɛ ho adeɛ na wakɔyɛ. Nti ɛno deɛ ɛnyɛ den. Saa berɛ wɔma yɛhu sɛ edin Ghana no koraa sɛ ɛnyɛ yɛ dea nti ɛbɛyɛ a yɛmfa nkɔ. Yɛahwɛ Ghana yɛbrɛ no nti yɛnsan mfa din baako bi nka ho na yɛnhwɛ na yɛnhwɛ nsunsuansoɔ a ɛwɔ so na afei yɛmfa yɛn nkɔmmɔ no nsi. Meda ase. Yɛwɔ edin ahodoɔ ahoroɔ bebree na yɛnhwɛ edin a ɛma ɛde wode to wo ho so a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ ho adwuma, anyɛ saa a, nkurɔfoɔ sika a wɔdi, wontumi nni bi da. Edin bi, yɛfrɛ edin bi sɛ ohia. Ɛyɛ obi din. Ɛno koraa deɛ woha sɛ ɔbɛkyerɛ mu. Ɛyɛ obi din, ɛno deɛ ɛnyɛ ade papa koraa. Edin bi nso sɛ abɛbrɛsɛ. Okay. Ɛnyɛ din papa. Ɛda wo so a, yes, ɛda wo so a, nneɛma bi di w'akyi. Sasa, yɛfrɛ bi sasa. Mpanimfoɔ bu bɛ bi sɛ, wobɛdwa, wobɛkum aboa trɔm na wadwa asɛsɛduro deɛ, na wagyaa a na ɔde ne ho. N'ahoɔhene kɔ. Anaa ne sunsum no akɔ ne kwan. Nti sasa yɛ adeɛ a ɛdi w'akyi, ɛsɛe wo nneɛma. Nti na ɛdu baabi a yɛse dware, dware, dware. Ɔbaa bi wɔ hɔ a wode, wo, wo ne no da a, ɛde saa sasa no tumi di w'akyi. Barima bi wɔ hɔ a, wo ne no da a, ɛde saa sasa no di w'akyi. Kasa bi wɔ hɔ a, wode w'ano ka a, ɛde saa sasa no di w'akyi. Baabi wɔ hɔ a, wogyina na wodware a, ɛde saa sasa no di w'akyi. Wokasa tia abɔdeɛ bi wɔ hɔ a, ɛde saa saa sasa no di w'akyi. Wokasa tia panin a, ɛde saa sasa no nso di w'akyi. Nti mpanimfoɔ bu bɛ bi sɛ, wohuri tra panin a, woansa ne kɔn mu a, wosi asi gyɛn. Wote aseɛ? Ɛnɛ nnipa aba, wɔn nsua adeɛ. Yɛse wohuri tra panin mu a, Woansane kɔn mu a, yɛka sɛ siane a, woabɛsensɛn ne ha. Anaasɛ wobɛtra no na wabɛsi fam ama wo nan mu abu. Na wakyɛn wo nti. Na wakyɛn wo nti. Nti yɛnkasa ntia panin. Nti wɔn a wɔwɔ abɛɛfo ntentan so, ɛɛ Twene Jonas ne wɔn a aka no, nnome a ɛdi wɔn akyi no, wɔn wɔn nim anka wɔn agyae. Nnome a ɛdi wɔn akyi no, ano ɔden, sasa a ɛdi wɔn akyi no, wɔntumi mpepa no mfiri asase so. Okay. Edin nso bi edin no bi te sɛ anto, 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 anto. Ɛho asɛm sɛ ɛɛ yɛbu obi sɛ fofie anto ata ɛna ɔdwale abam. Fofie anto ata ɛna ɔdwale abam. Nti anto no ɛyɛ asɛm bi a ɛda hɔ a ɛnyɛ kɔsɛ yɛwɔ ntaafoɔ bi wɔ hɔ a na yɛ amammerɛ a ɛyɛ ma wɔn na efiada sɛ nnɛ fie yi saa da no Ɛyɛ da bi a ɛyɛ amammerɛ ma wɔn, ɛna wɔn wui bi, ɛyɛ Yawada. Nti anto wɔn koraa na wɔn adwa. Anto fie da no. Ɛna wɔn ayɛ amammerɛ no. Abam no yɛ amammerɛ a yɛyɛ de ma wɔn. Nti anto no nyɛ din a yɛde to nipa. Sɛ wode din ato, din anto no ato wo ho so a, gye sɛ wɔyɛ ho adeɛ bi na ɛsesa. Din bi te sɛ asɛnsɛ. Ɛno nso nyɛ din a ɛboa nipa. Obi, din bi te sɛ bi a Kwasi Kra, Kwame Kra. Saa din no, ɛka sɛ ɔkra, ɔkra bɔ nipa ho ban. Saa ɔkra no, ɛbɔ nipa ho ban. Nti ɔkra nte wo mu a, na Worefiri worefiri asase so. Wokɔ ahemfie a, yɛwɔ ɔkra wɔ hɔ. Nnipa a yɛsan yɛ ɔkra a ɔbɔ ɔhene ho ban. Ɛno yɛbɛkyerɛ mu daakye. Ɛna edin bi te sɛ Bediako. Ɛno koraa deɛ ɛsɛ yɛhia nkyerɛmu. Odiyifoɔ sɛ diyifoɔ a wabɔ saa na ɛhia nkyerɛmu. Wate ase? Nti sɛ obi te sɛ ɔ ɛyɛ ɔpanin a yɛfrɛ no Kwame Bediako atumi abɛdi yie deɛ a, ne sunsumsɛm wɔ soro. Okay. Paa. Ne sunsum sɛ wɔ ɔno tumi a ekuta no no, tumi no bɛtumi a a control Africa nyinaa. Oh, odiyifoɔ nsɛm na aka na sɛdeɛ woka ne sɛ wobɛka sɛ Ghana korɔ baeɛ wɔanya na Africa na ade ne kɔ. Wɔmfaa ne kwan no so ntia. Okay. Sɛ ɔfa ne kwan no so ɔbɛfa no simple koraa. Okay. Tumi a ɔpanin no kura no, ɛbɛtumi a control Africa nyinaa. Ɔbɛtumi adi Africa nyinaa so ama no ayɛ yie. Ɛno nti na watumi adi yie no because edin Bediako no, sɛ yɛde to wo a, ɛyɛ den. Deɛ woyɛ biara ɛyɛ den. Pakyɛ wote aseɛ? Nti ɛnɛ yi yɛnhwɛ saa din no na da a yɛbɛhyia bio no yɛntoa so. Okay odiyifoɔ, ɛnneɛ na eh, yɛ berɛ no koraa nso ayɛ bi nti dɛn na aka wɔ akyiri na afei yɛmfa nkɔmmɔ no nsi. Meda ase. Yɛ, yɛwɔ ɛkwan a yɛfa so a yɛyɛ sunsumdwuma. Okay. Sunsumdwuma, wonni tumi a wontumi nyɛ ma no nyɛ yie esiane sɛ attack wɔ mu. Mpɛn pii nnipa bebree atena ase sɛ wɔyɛ sunsumdwuma nso wɔnnya deɛ wɔhwehwɛ. Obi wɔ hɔ a wakyinakyinakyinakyinakyinakyini, deɛ ɔyɛ bi ɛnyɛ yie. Wakɔ akwankyerɛ biara ni hɔ a ɔnyɛ bi da nso deɛ ɔyɛ biara ɛmfa. Sɛ akwankyerɛ wayɛ akwankyerɛ biara bi ma no asi nso deɛ ɔyɛ ɛmfa a, hyia Mabrikuma Canada, pɛ nantwie agyanan, kɔ ɔdasani biara we nantwie, pɛ nantwie agyanan, hata w'awia mu ma no nwo na fa hyia me na menkyerɛ wo ade no yɛ na hwɛ sɛ tumi bi ni hɔ a. Sɛ yɛhwɛ ɛkwan a yɛfa so yɛyɛ adwuma ne sɛ yɛde anwea mu tumi Asase tumi, yɛde yɛ adwuma. Yɛde nsuo mu tumi yɛ adwuma. Yɛde mframa mu tumi yɛ adwuma. Awia mu tumi, yɛde yɛ adwuma. Bepɔ mu tumi, yɛde yɛ adwuma. Ɔsram mu tumi, yɛde yɛ adwuma. Awia mu tumi, yɛde yɛ adwuma. Hwɛ, da a yɛbɛhyia, mɛkyerɛkyerɛ mu. Ɔsram mu tumi, deɛ ɛma yɛde yɛ adwuma ne sɛ, wokɔ Nkramo mu a, Nkramofoɔ de ɔsram mu tumi yɛ adwuma, ɛyɛ moon no. Ɔsram no, bosome no, ɛgyina hɔ ma sika. Ɛno nti na woyɛ adwuma, yɛtua aka bosome. Nti sɛ wopɛ sika kwan a, ɛno na yɛyi Okay. Wate ase? Nsuo tumi, sɛ ɔfa no sɛ yɛabɔ wo dua a, gye sɛ woyi so nsuo tumi na watumi de adane. Wate ase? Nti saa kwan no wɔ hɔ. Nti yɛwɔ kwan a yɛfa so, Buroni sɛ wo destiny wɔ wo ara wo nsam. Nti kwan a yɛfa so a yɛhwɛ yɛhwɛ nnipa kwan so, yɛyɛ abusa. Okay. Sei na ɛteɛ. Kwan a yɛfa so a yɛyɛ abusa. Gye sɛ yɛhwɛ w'abusua mu, yɛahwɛ wo kra mu, planet a ɛwɔ wo na ɛwɔ control. Obi wɔ hɔ a ne sika a ɔdi no, Anaa kwan a ɔfa so ɔkyekyɛ ne sika no, ɔno kɔ ɔnte aseɛ. Ɔnya sika a na ɔkyɛ. Ɔnte aseɛ. Ebu a ɔkra no na ɛyɛ saa. Ɛyɛ sɛ ne nyinaa gu nipa ɔdasani nsam. Wo nsam. Deɛ ɔde ba asase so wɔ wo nsam. Okay. So obi wɔ hɔ a ɔyɛ sɔfoɔ nso na ɔnyɛ sɔfoɔ. Obi wɔ hɔ a ɔyɛ politics. Nti na mebɔɔ nipa bi din sɛ ɔka ɔmo mfiri mu koraa. Obi wɔ hɔ a ɔyɛ politics but ɛnyɛ n'adwuma. Okay. Wate aseɛ? Okay. Nti kwan a bɛfa so a wobɛhu deɛ ɔde ba asase so na watumi adi wo dwuma ma no ayɛ yie no, ɛ ɛ saa kwan no nie. Okay. Nti wofrɛ me a na deɛ ɛkyere w'adwene so no yɛbɛkasa. Okay. Me number no yɛ 0242 81 37 13. Kumasi yɛ Atonsu Aprɛbɔn, Aprabɔn. Kumasi Atonsu Aprabɔn. Ɛna Accra yɛ Ablekuma Canada. Okay. Nyame nhyira obi biara. Okay. Odifoɔ yɛda ase paa Nyame nhyira wo nso abusua yɛne odifoɔ Nkansa Nana na ɛdi nkɔmmɔ numbers no na ɔde to dwa no ebia na woannya yɛbɛsan de ato screen no ase ama woatumi afa na woafrɛ no mɛsrɛ sɛ wobɛgya wo comment nso wɔ comment section hɔ de ama me na makae wo sɛ ɛyɛ too much multimedia college ɛna ɛsɔ mas no yɛde aseda bɛma wɔn na Merekyerɛ wo sɛ wɔde 3 months course no ahyehyɛ so, ɛno nti brɛ na bɛgye nteteeɛ wɔ nsɛntwerɛ adwuma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wo nso wobɛbɔ be wɔ nsɛntwerɛ mu na woatumi anya adwuma ayɛ. All the social media platforms wokɔ hɔ a, ɛyɛ too much GH. Wo subscribe a like a share na afoforɔ nso anya bi ahwɛ. Me din de Dark Gold, yɛbɛsan ahyia.